won subo ye frɛ ne modua e wonni na wo frɛ nsuo na modua dia na asom da ho obo wie dia na aso asi wosi a obekun sɛ dua de obi ye wate ne ho sade a wa ye ahyewa mbola so kra ne content na power na baby na sisi ebodua obo ho obodua na oka edua ya obi ayemade edua meboy medi na busua na edi ka da ase ni passments aye me say na nanom mimi nya sika nkoto odwan na minya sika nkoto akokɔ na emom sa nipa kronkron me pese wo hunu na brabo ahyase ne na de wodi adi minti no medi ono ankase ne yemu ba na edi ka da ase se na na monchi sa nipa ne nkono uwie nipa kro na obesa to aso no fa ne eworo se kan aso uwie afede nipa kro na odi mi sa abono no kunu tokone ani ye friends Samantua ana tetensu ni pa bredi mna so nsu bo ofre na ofre ne wie ya na oda na chi ama na so asi eno no na ye ka yense sa adua o ye dane a ebrewum ba o monko so ana mommo monko so ana mommo obi fa wa ade abonidua obi wie a abonidua Edi adabo yesu de be meto honsa o se SuroWiase ewiase hu nia ebesi kira no wodim enti o se SuroWiase TV one SuroWiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen as titi obi ka titi obi kire ene de matram penifu akonya so ya bam penifie ye be company nsem yesusa ye ni fiye ye ti se eduabo ye se nananam abreso no na obi mfo obi ade nti na eduabo no na wo ho na eni ho sa sisie no eye adwuma ene obeti ye bo obi dua ene obeti ye obi se ene obeti obi aka nche gu obi so obi kanche obi dome ni nyina no eye eduabo a na na hye de ye bedi emu enkomo na se na eduate de nti na ma ye bodua boni bi obi bedi bia na ebodua ade bi obi be wie bia na ebodua na ye di ni nyina mu nkomo na ansa na obi be kwakoye na mane no anaso be kwakofa na asemo no se ye duabo na ye bebo nipa na nipa na emu na na mabusua na se na na busua ase na eku na busuafo na ono okodi ni boni na wote ho no me se ye ba bedi ni nyina ho enkomo ye be so se ye nwie no ye sua de no adwajo nkyere ede ko amaye nana pacha kwaba bia bako ye de nyankopon na na mase ya ba mpenifi ye ti duabo mu du ye pa na nanom so obi ye made a mu de ne se mu bebodua ana se mu wa mamre bi sesa mo ye e de ma eye san nipa no ni nyina hye mu bi yo e da mase bebrebe tiefo kakra menim na se ye na nanom na ma ye ti ase se Komfo modua yesu Komfo bodua ye chino dedua na utwedwan adentina Komfo bodua wona adroni nyina ekuta wo ese se adroni ekuta wo ntino obi ye wade a wona wonim de obeye na emom nyina nipa na nim emodua emane hu se wabodua na wo bibia na wo akwakoye wo ye ma nananum beta wo chi amade kro na yede ayeye na no twema na sabi etimamofo ana wiasefo ana omo nim sunsum asem de omo bodua efise de enti ono no bodua ne se esi a wotie na wo de ade ato ayera chinchina meso wafa meme Komfo no me de ato so meso wafa enkasa me Komfo nti mo medio bobo wo de obetimi abo benyawo same nya no krade a enyawo ba ye no krade a no krade ba benyame nananu bedi ama wo hunu se onsoso ensamfo so se ade anim na me de ato so na me Komfo me de ato so bo medua nananu be na nyame wo hunu se won kasa obeka ama me se obi okoma kompapa bia saa enti me ye bibi dia akyeresa da bi nananu me na nyame enti se obi foforo so ana sebi obi di asemato no so na esese bebi adu na no otia obobodua nsuo no de ofre no nko ade a obeye adwuma no wa obodua no no kora se
ade na wo ka chi nipa koro ni na de dua ne to nso a ono pa wa chire benya ho ena dua na wo nipa koro nso so no sa ade ni so nim na abo no dua na edua ne betani asa aba wa wo so nti dua ne benya nipa koro no na wonam na ohwehwe na ohwehwe nti se ukona se ehunu na ye ka kire wa ena na wo hu sa bi na asema me kan mfonso na ye de apa anopa ye ya me mu kasai mo ba antam kranga beto ye da na obi asa one ni kunu awo ne ba wahwe ne ba na ama na wie sku asa ato aso asa awie aka skabe se be 5 million na 10 million I saw what this one so no ye when nyama no ba na wahwe akra na no e na okọ be ma no say akra na be wie school enti me hia bi a 5000 na say 5 cities fama me na me fan so fama no be ma no se ebi no ho oba ne kasa na obo be ma ne dua obo ne dua no okọ ofie na busuafo kan say ada na obo dua what ma show obo ne fi mo fra brem sam na wie school ato aso ana akobo dua sa e ba sa oba no onu no ho so obo dua busua na sa abu anafo se hu nya san kokobo no dua e so ono apa sika na ode hwe no na obibi ya nko ye no wa akire obo dua nsa obo dua ne wie no onu no ho no dua na tani aba oba no so onu no ho keke onu no ho no dua na tani aba no so enti omo ye so meda ne dua no omo da ne dua na amfa onu ata ase ya no se da bi mame nko na na nkokore oba mka ye se wudifo unim se dua na wabo no untimi wakoma ntimi ni akira hu ya se obo o se ebusua se medifo nti ana medwentweno ho odwentweno dua na menya ho ana nya no ba no pe ya dane ama no esu nka be ma ne difo nenso de wa jakro pe na okoye sa wo be ma ne animu no amafo die na yede aba ke dua ne betima nya be ma no ba omo abusua ne ehunahuna no ehu na beto no so ama ono adwentweno ho nti se dua ne nya no kora na edua ne benya no so sanity enti ade bi wo ya enye wadwe se ebi e wudipem enkwa na kire se edua nya wo so obi asom na wo ka no edua no kora wo bo no so wo ehunu po na wo bo ne nwuna ya eti ba wo so meka se ebi afọ obi sika na obi afọ sika so wa afa misika yi ususu kwa afọ obi sika afọ obi sika da sa bi ba benya wo sa na yehwe mu a egya no ware mu no na obi aye made na ye mo ya ma mo de maboso mo ne je kanche bodua emanipa na eye anase enye wa boso mo mfo bi aboso se metie esi no wa meti me fie no aba no abedidi matem abaye me na wokọ na me show me see you mate ko okoye na ese me ko ajarmanim na me so me ye de metini aye ho no me dua abo no me de me ko ka no dua abo ba unim se makobo dua ntimi mpo na metwa bosomo no so ankoya ma me sa atem di obedi me ye se ekwan da ho de a mfa nche ba ekwan na wo se esese obedi me sa atem ne dia na nanu wo manche na me de omo bibia beto ntimi nye enti be chena manaba na kanchen ene kesen eduabon ni nyina ya de kro ede na amansunsun ya ensunsun ya wo mu no se okogina wo se mebo mi nipa no wo hu no na mo ba bai na wo gina wonim no wa bod me bodua na me so makogina wo se me kanche ende ye me nko an makogina me de makogina me boso no so na wo se ono so akopa ne to aso wo hye ne dem na de bia o kanche send person say me say na namunye ne say mame na namunye sampa ba huna adekwa na so nipa krom oba na nti obekọ ba bia send person say ko ye ne say na ade ye say nti di so ko nipa no ho oba ye ba mo akọ nipa no ho okọ na o se onye ehwe oba me na Serwaa me hwe dua kro no madane ma no jitum so a oba ye ba jimpata ade amanipa kro no ansana adane dua no yate ehona se nana bebia na sisi ebodua so obi wo ha ogire ne fia obodua otimi ko gire nsum no obodua esi ye no obodua nkwantana nso no obodua sisi abia ye ne ye bia ye bia sunsum gina obodua na chese herbasa ye de esi se dua de obi ye wate no sa de a wa ya hyewa bola so kra ne
ekwantem na power ni jina nsuom kwantana so on se kwan bie no a kwan bie that's as so bie kwan dem we see ha on se we be fa ha we tumi fa ha we fa nti sunsun na dida ba bia ukọ nsuom a eye ugina kwam lolo kwam ten kura bodua eye adwuma ugina kwantana so gina ebo ugina adwaye ebo edua eye adwuma adenti na adwaye ugina bodua eye adwuma wiase ye ka bi ka sunsun kura wa anipa na obo no ho daja ye adwaye ndina matumi abegina nti adwaye tumi wa adwaye pa we say dwana adwuna ugina no ka say metina adwaye na makanche ne se adwaye ne ya mansen na adwaye na so ko gina wa kanche ayi bibia ne nipa ne tifi obi no ayo bone a ebe so no musese a ene ntuno bi wo ho se me hye adwobo tanso obi de bom se pau esa ye diduabo ho nkomo eduabo ye nditi niema biase ewo na ye hwe ade bi se makoye memfom so na bia obi abomedua obomedua edua no bi wo ha enyame a na ahya se didi wo mabusua no edidi wo mabusua no de na de sa de ne ba obi wo ha obodua na oka edua ya obi ayemade edua a meboyi medi na busua na edi ka da ase ni pasments aye me say na nanom mimi nya sika nkoto odwan ina minya sika nkoto akokọ na emom sa nipa kronkron me pese ohunu na brabo ahyase ne na de wodi adi mintinom medi ono ankase ne yemu ba ina edi ka da ase sana na monchi sa nipa ne nkuno uwie nipa kro na obesa to aso no fa ne ehoro se kan aso uwie afede nipa kro na wodi mi sa abonen kunu tokone miensa no ti waku ato akona wie nipa miensa ko na obi ampa akira de obesie wo no ono soso busua no na fede to ato aso ani ye friends Samantua ne to ato aso nti se ba ko aba mienu aba na ma ampa ho asem enfi no fa nse nipa no wa na wo keka wo hie busua na se na no na otutu meka na bedure ha baby kura de ni firi bia meme na nasewa mechiro ama ohun se de bi nipa na odika awuye no enye kwa mienu ne nye kwa miensa ne nye kwa enti kone kopusa nipa smesi ba se ade oni ma me ye obebo na mane ana wa mo na mane semu nimu di a me ka kire mo semu sumo ntia semu mpa ba bi foforo nsanfa amonkohwe na akona ye ne kura opa adan opa abra na mi mom de nya afa na meka kese nsuo sensenso oba de me mehwehwe mahu nsukro na maka ache wokoba bi na se anye yi a oba mehwehwe nsuo mahu adekro na madane nti na se ye bo obi dua a se busa dodo sen no okọ ansa na wahwe no wo hu se ebia bebia me de ka kọ no kan se me second one kan se third one kan se nti de me nkọ third one no ho enko ye obi bisa se okọ busa mplensa ebi wo ho e wo sa kire se obi wo bokọ na asem nsisi so obi wo ho akọ a ode asem ne nam onenam ase wo hu asem no wo hunu se bibisa oba o hede hu nipa na oye sa ade no nti wo ankasa na akọ ebusa no hu ne se enkoye ase wonte ase na se wo kona asem no oka no ne kura ansan wachi na wo susu de tum se ayampa ne kure na mum se wonnim dua koro de a na wantimi anka dua koro de ho hia so woda ne dua no ho se okai hu se nsuo wei na wo frɛ ana se wo kai se me frɛ nsuo wei se wo ankai na se nipa koro nso ankai a na wantimi ehunu dua na obetima dane be mprensa bi okra be dane de kopum so wo bi koro akɔhunu dua na dane ti me sa nua na me dane nti na ye hwɛ ade se bia abusum wo he mfanse abo a obetwa ma no no obeje se fanse moja be sha se odi gusu na no obeje ye me se bia obi akokun obi no odi moja kogu obi o mu fie bosom so sa ensemo no se nipa ni wu a so na abosom no omuji nipa moja na me de ni se bosom papa bi na odi nipa moja bosom papa bi na odi moja na me hu se bosom bi di nipa moja nipa obi ade esu se nipa edi nipa moja de na chese onu ankasa na owo ne sunsun bi a
ebi a wo ye ne sa enim se bosom abo a wo de ayi mo ayi nkokọ odwan aponche asam niema no eno kura preko kura no ye bosom bi makomako bi nye sa pa de a bosom makomako bi na ewo saa no omo na ya na tam so mo saa ade na wo kan na yenhwe ade se ebia obi akofo bi ade wo kuro bi so na ebusuafo ne nipa na afrim ebia bebi okofa ade no mo so abodua ne edi abusua ne nya ekwan be no mo befa so mbehu enchi bebi a ebia mo de hye no koye saa abone no ebia di oyenne abeto abusua na me ka kiro se enne ne efre ne tandua no tandua okọ mafanse bi a gold fo ye wo yi na wakọ obi so abo gold no ban na wawie bi waka no wawie ono okọ ba bi ekobodua so abewie ma de no ana de mi so asa ba yire na obi so se nye ne kore edua no ebeda ho nti se wo ba fi na aba bewu na wo honhono na se kwa ba bi edo ba kono ma hunu ne kore na nka ene a wo pa mo sie wa nipa ho hakro mo nina sa buso no mbewu ne se nipa ko ne timi hunu se ba bi okọ na de no ko sie nti o mo nko ho eso mo ko ho eko nipa ko na na ye na adwuma no ede ko to nanim se ede hye na owu ye no o ka nanim asem se bo wiawo ene nipa ne so gitum a obeka yen se ne nipa na owie bia ye 100 million ana se 1 billion mutua ma de ma me a ebe wakoda na dua no ti se busua no etimi ne nipa ko no ka na oye a na onkoda na dua na eno ano se nipa no so no ono so oje na on so ni dua na okoda na ye no on so ankoda ase a dua no bekunu ntina ne hwa de bi se ebi nipa na obodua se wa befa na ade no edua ni nyawo na se nipa no mfa so bi akofo bi ade no na edua na nya no na mbeko na nipa na obodua no oni ho a wawu a mbefa kwa be no mbefa so da ne dua so wawu a ese fata se na nanu mutumi hunu dua no ehu na edi ase na osunsum ne da ne dua no nti ebetimi adane ebedane oba na nanam ho a omedane amam ometimi ebeka nti ese fata se de nipa no waye ni eye mrasa ogitum se woye wose ane a na nanom be charge o na o makosunsun akoba be kura de ne fitin esiye no akodi saa asem no omudi ase no wie na namba saba omoba na mo de bato wonum so mukodi asem no asem na si na nanom so muntua we mutua abusuan menye mo fa ahodie ampa ombetua omukọ asem bi ensi na so muntua na se wo so the force say o kitua bi kura magina yin sa ma wa be say de omunya se yedi asem no honhom be say we ewu edua no so di omunya nti se ye hu dua no adekora nti edi omunya no na nanam timi wuram ekope sa nipa mienu ne kra efre edi asem no na de odifo no yetua sa abusua ne ka na yedi asem nti sa abusua no we na difo we abusua be kwakotie we abusua aka asana ensu se che ne ku no eso so mo ye na mane so de ama no yo nana me fa nse menya komfo menya bosomfo mabodua na dua na nya wobi adenti na me mbodua mentimi nda na obi na tisi ye de ko bi a sunsum anase na nana mawale no anse no motimi ada na dua no de enti a obodua na wontimi nane ne se odi asem ya na wabodua edua no kra obo woni madokoro eno asa o te se ebi ya fresh sokofi na wa fresh sokofi na se sokofi obi afama de di masema me na waka na wo de wabo na ko obeebe nti wo no oboye no na nipa be hia ho na omo se o maame fa che no enya hwe dane a na ka se bo minim dua dane ti unim dua dane de be ya nsa obekọ ade che so de a se o de Komfo ho na Komfo ne de edane dua no nti Komfo no na be frem omienu na busa se dey ti e ka asem no na ukasa wo de ache no nti wona ne dua na de obe afo no be di no ono na be tue sika na dane dua nya wo na abedane se wo so abo dua na di wa wo na ese o tue sika na wo dane sa nipa ne dua na apata no yesu sa no bo nsi yesu obi abodua na ne maame ana na bushani bi ba no mo asenso no mo de bidi ato mo nsa fada na eye adwuma
eno ne ye hoda titena no titena eye adwuma na de enti enye adwuma ne se titena akra ne se ku wom ana titenso ne mpa ebredi mra so sabufuo ba nom ka eto wodi e abufuo ne gina ho wusu asem ne ye wo ya pa yesese gina wo da ne dua enye adwuma usa di sun kura na asa da ne dua no enye adwuma enti dia uwie ya wo kun na wo se kasa edua na aboye na wasa abo meka no metrimu o kan otrim ti dua no ai ana mo so madane ene de ntina mama madane dua no na nanom wo ho omuni wasa aka kama amanka meka se boso okofie kura asem ne de ye wo ye nti boso na wo keka ko enti wo ko na haban enua spirit na afre no odi wachi o hede wo ye nti ebesa ye adwuma ti wo ba ko wo se edua no me dane ye o da bi afiri ebedi wo transe wa kuma to ye me be kirikirima kire no sa ampa me ko na me bu afu me kura se me nim sesi dane dua wa nim so nim sesi dane dua ede na wa dane dua enye wo fa bi a wonim fom enye o maame bi a wonim fom enye panyimu bi a wonim fom ena ye boa wa no ase kokotwa na yenka na sa na me bufu na bai nzimu fanche me yesu ye be dane ma de be kan se ye bufu na nso de wa ye be kan de no ene de wo kan wo de no onte hwe wo wasom onte hwe wo asem na wo kan mu yesu sa ana so mo anya ntum ntina na so bi nam ne bi obi aye na de wan kan pie na no na eya ne ya wona koma mu di ya wo se sa de no sa nipa kron de aye no sa ya wo ne odi wona koma mu no etimi kodane no me na aduabo eto nipa no so eye adwuma pa esin se wo do ano be kan de kusua ne adua de nye obi wano ka se nse ese ne kusua na ne bofom kwa na eye adwuma obo okra mpa o didi kura no o ka asem obo ho o dwade ya no o ka obo ho otimi pia bonti no ko kire abontim no o ka asem a kire ahabai na o kana asem nipa asem se o mi si ye ne se mame nipa asem se kwan o de mafam se ne nto no ebeye adwuma unus anye adwuma na wo de o ka na fa ba bia nti no so ye dane ana say the corner ye nipa kono bibia wo ankasa na wo say wo ni se wo nua be man ne nam na ofisi one ne nam na waye wade na wo fide be ho ansa wo nua wa hya ase ye basa wo ba hya ase aka na otum se ada me nsama mkeka kire anu ana ade ne ye adwuma no so ana ti se ono ko ba bi ne ka say ye wo a ha wa ha ka say onka wa ka say nye wa me no ka yen se so ke kan na sa akwa eso ye be ka yen se wo ke kan na sa akwa bra oba ebe ka so waso na kan no kore aye nso adwuma te no so ye dane anu so beji ne mate se ye beji se de ye age na se enye no anka onye sa wo yi firi opa obesa ba ye se de no wote na enti so bi fro se bia o makoba bi na me ko ye se ma ye obone na we nso he bi tututu enti me mepa wa chewa na wo so ka chen se mate ye se ba pa ma chewa no wo chitum na akọ ho a eno ano no na de o se abibi toto no obaka kiro se o se enye no kore a obaba akomienu me so se enye no kore a na nanom nhwe se o no obewu o me ye firi no so ba se o furu akom so o e bia me kora de sa agre na me di nti se o se ma ye kora de so de so anya ye na sane de so oba na ho no obeka no wakomam ni agina yi musuo yi sa moja no de ahohoro apam no efiri wo anum ene ne so na so mdua ba we de na wada mamu onu ensisam mamu onu ensina meto aso edua bi a obebo no ene ye wo eho ade e begide adane ana se edua bi a obebo bi a ye wo ade ba ko na se agide edua bi a obebo bi a wo ade eje edua te se ebi a obodua ne echina ebetima je kosua ne age ensane akoko na ya dane amam obodua ni pakro na fu ahono na waba ebechi twan ebeji nkoko nkosua ensa na edia yede echina apana nanam achew se nipa no so wu a yeji otwan ne dia ohoro sekan so nti ya ne ka se ko obi abodua ko ohoro sekan so nye sekan ne ya na yeji o ko ohoro sekan so sebe ya sekan ne santinsi abusua no monkodwitwa nipa oforo na wako ohoro sekan no so ne akopa na nanam achew asa na waji odwan ya basade adane dua no ti dua ne bekwa ko yemienu dwa ato anonko
ana empata no nko ana de odi dane dua no so nko saa na tie nti ese wo gini mienu na ese wo abo na nnura ye wo na nnura oba e betimi bia agye akokko ne agye nsa ne agye ska kra na ya ka gem se na esa mamunye biem wo ye biem na se echa ye beju ska edibo so mienu a wo de agye edibo so miensa wo de agye ana ensuo bia wo de agye Yes. Ahefo men me se mati ase. Na ye di nkomo e de. Me pese me hu se wa honhom bi wo ho mu na mu gina won se we de ye de bodua. Ene esu different from ye na no ma ye sumo mu ya na ni nyina na yo ma. Ni nyina gina se wa no awubie. Se me fan se nyina dodo na anim se ensu ba kpa na ye frɛ no. Ne sunsuo bia wo frɛ na eye adwuma. Nti ye nna nim se efre nsuo ba akwa nsuo we de me de mani to nso a asama me kan bakwakoye adwuma o de won so gina won so frɛ na obakwakoye adwuma efisa hanra ataka boma ana ye opepepe nti wo frɛ wo bia obefrɛ ne bia obeye adwuma no nsuo ba frɛ na wo frɛ ne wie ya na oda na chi ama na so asi eno no na ye ka nse sa adua o ye dane a ebrewum fi se this wo ya kopem se obesa dane nti nsuo bo wa ye frɛ ne modua Iwo nsubo ye frɛ ne modua na wunni na wo frɛ nsuo na modua dia na asom da ho ba bo wie dia na aso asi wosi a obekun edane kora obekun se onya ka nyense ye fa ne modua na wabo nti ono de oye bibia anye yi nyenso so mpanyifo nim kwan ye be fa so a ye besi a no kwan ja ti ase e wona nanum ensem na ya omuka se asuo bia ye baatan nti ade na ye do mo bodua omo en nyama nipa kro no bi omo kaka sangu na sum se bi o nipa sumasi bone na bibi se nti kɔ na pa ne chew sense omo chew na e bia wo bewu no ni yehu oba bisa ni yehu se eye suo na chew asuo bie no ha wodi ne bodua onye bibi nkyerɛw enye se busum bie no fitin ya no wa chew enye sada obodua na asuo ne bechewa o sha ase da bibi ekiro dayem so ye timamni a na sa wunye Komfo no o da bi Komfo kra obeda na di akiro se ya ba odua de wo abehu obetimi ada bo nse bi a wo kata woni se ya bo wona bo nse wo sonda ye na anase wo kata woni se na ye hu bo won bi no nam su fi bim bo won no ba wura nso no kam bo won no katachem Ebu obo wana se bibia watomo no obi akurant bi nyu aso ensu ne aso utimi fi so ntimi mfi na onu nsuo no nti hu se onu nsuo na nsuo na ya na ata oyem no pia na wachiri mama ende di yati ase obi wa yesi na fu ahye ebe di enyi obi wa se we boye oba me hu se nsuo di na chi na chese nya se oba wari no na emomu no etua bono ye dia boni ntua yati ase ntina na ye ensuo nkwa ne de bodua na se ye wa bosum bi a so mo ya blafo yetimi do mo bodua ye di nsuo ne bodua nsuo nkwa edis abrafo no aya na omo mpe se ye fo mo modua so mo ntimi nche omo ho ono mo oto ekro oche dada nti nsuo ne de bodua nsuo ne de bodua abrafo edi bi bodua ba nsuo pa na edi bodua asase edi bodua edi asase bodua edi ahaba bodua wa umu kwa betum de ho abo bodua na edi ze tumi ni na ne nipadua na ugina ho sao nti ye tu tumi ugina wo ye tumi de nti ma bi enkam bebi sasase mi se obi wa no apa na to ase no de bodua ye se echi ntampa sense bia obekwa kwagina bebi ana nkwanta national wo kanchi eduabo obi wa ho owani obi wa no ye beifo enye dua na obo on na enya ho na ono amu wo akuta tumi dada ti atamso obi wa timbo dua 3 days na enya ho ye obi wa kura obo wo sada na enya ho wa bo wato dada wa bo wato dada ti no wo pew ti wutia ne naso na wa seti ato dada ti no so mu sa na wo hu na kasa nsuo nti ebu ho a ebe abehwemu no na ye hu ne se edua yi ye hu dua ba ye hu se ade we sei enso ontimi nka nche nipa ne se eye beye
na ya korokoro no na ya ka asam na ma no bisa ya nka ma na amna nya we na obekuno bisa enyensuo eye nipa na beye na ekuta no no ana ya o ye obi abɔ ne pa so omekuno na wode afa so wode anya no enso bekuno asam no kwa nya asem bia nti ye obeye ankasa omode bodua wo na obi wo ha odi na adwuma beba na nanom fie no obi wo afe mfie mienu na adwuma na nyi enso fanze obi nipa beka se o me dem me tano na me de ne ye adwuma enso 2 years 1 year na adwuma na nyi enso de tano no ebo obi dua adenchi na enya no ede na ma ne basa adwuma ye mu ne nsɛmɔne mu no asɛnsɛmɔne ne kwantam sin adwuma ye ne mu ndiye tiene se nye eduabone de sawo na wo abodua no ana adwuma wo de adwuma beja bosom on se adwuma de beja wo ba ofroka wasi no afrika no aba adwuma na de ba no watena sia bia bosom yesa de bia wo ko ba de bia wo ko ba saa na bosom no so ebedi adwuma na chin kakran saa bizo ntimi nkwankwata obi dwetire mfa mehya wo nko an adwuma ne mu ena ntimi koji obi ade emfa mro ena obi okra adwuma na ode aba ade na yeye ba onya sika da ama no o si enyenye so eduabo no so de ono otene ba bi no wafre no enye konfo ni nim ho hwe konfo no nim ho ba se wafre ni nsuo ye obehu ana se edua na nya ne yakan se bia ko esu kofi ho ana se ko esu abo ho na sa nsu asmesi no obedi abo odua nti uba na abeka wase na yehwe na ne kora na ye nye se ufiti asoso no na ya gi atom se yesi ehwom ne yetwa akokɔ hu se asam na oba beka no ne kora nka se yemi nsu enti ufiti amba me se aye ne kora se ya frɛ odi abodua ebu osokwa na entisa na ya hwɛ na ya yamanti nsuo ne de adwuma no ne eduabɔ ne de nsonson ewom mi yimbi sa we say na enkomo twetwe eduabɔ de no emfa eduabɔ issue no emfansi ni say aglo ye de na ade sa nkrasefo sa na mpenefo wu ba no na obi wo ho na ɔhwɛ ye na ebia ye ka nsuo bi ho asɛm na nsuo nim bebe eda even ko nim ekurokura ye te so aye kasai na ebia nsuo no ehɔ na wapaase wape esuo nasem ne bi odi na de siride bia to esuo nanim ne bi obo esuo ne din de kan sem de bɔ mpa ye na esuo na aboa na aseda na he no mfanko that's ana bi ogina ya wakan na ho no mfa aseda na da bi se me kasai me bo so kufidin me ba abo abodin me wa ha enche be boso me 6 months ni bebi ekoye na akire wa dan bi so me wo fia na omba se omo be si dan wa ha na okunu no kwa abrochire na okunu no se bebi aya na obo me nsuo ni din ampa nsuo so aya ama no enti aseda no ode ba nsuo mo ho enti oba ya so kanye se ne Komfo wa enti oba be ka kire me na opa no be ka kire me de no konsuo mo ko bo mpa ye na yede ema no na no mfa aseda ne maaye no wo se woda bia ne nsuo no eda ne ho ade yede e kire no ti wo hu se nsuo ne de ne ho ade kire no wo ye no se nsuo eda me kromo ase bia me dan we ene nsuo ya me se no ma me kwa abrochire ono na eda ne ho ade kire me ti na yire mra na yire ne baaye obaaye no ode aseda ne baaye no me ka kire so on kan che papa ne se on frame ne en kire na aseda ne ye wontimi mfa 100 cedis ana ensankoa ensoma se emfa mre no ne kwan na abosom gya na man kodura brochire no enye 100 cedis na ese ode yede eba anka woba no ebi enka odwan aka no ho ne nsa aka no ho na akokɔ ka no ho sika ta akire ene no wahu se de wa ya so nsu nani ba onnim na wa be ka ne de mache minka se menye me kwa kɔbɔ mpa ya na ma no ti on video no mfa kwa kire ne kunu se ma ya ma no opa onfa senema opa wende onchai kana mekan enti so frensuo ebi so fra aboabo ana akokɔ frɛ nyama ese onya ade mawo na eye ya na wagina wase nyama ameda wase o dabi tunipa no nkonsu no mu onfa sida no nko na wo yesa afene na ekwan no ebieye ba wo se onfa nko esem da wase o ewie baba
Mami yenhwe ade se obi so eda chi wakotena ho new site na nsuo eda ho na de bi okwa na wabo nsuo wabo mpaye wo nsuo ni se bi nsuo me kwa fa me ko me ba fa me bra de me hia bia yama me na bia wa ye bibi kase amana wobusa mpotam obi ase omu nnem nsuo ni de na omu hu ne Komfo bia saa nipa kro ne de na se wo ye so ko ba bi okogina e bo mpaye na okwakwata nsuo na ase o dwan kra opa otofakoto ne ja okọ udu nsuo ni na no ja na se fama no sika no fakoma no ade a okan ye bia boys na wo say no ye ne sa so de ko na onim sa abo na wo ja na won emmoa wa na obenya obi akukuduru a wo twa fama asuo no na de owie na ba fa nam na kwawe akokore ne so bia ne de odwan oh asuo bi eti asuo bi eti Matiasi na eduabo asem no na ye pese ye di duabo asem no esi na ebebusa se obi wo ho no obi aye na ade pa ma na ahye no ne bu ofu ne ho na okobodua be ye se obebo ana se wonjan no fa na asem ma na nanom ne nyankopon oboye eduabo de eguso aye ebra se etu bitwa na ye de ye ka etu ntwada enye se obana ye dane dua na hwe de nipa aya enka dua no ko bia emmobiem nenso so no ye de se kan eto omnemo ye twa omne afiri ho e de na ye so woka ade ba ko peye yankopɔ fa che onfa dadada mada ba dua ne de akina nko an beba eno ntina ma obia se enkwa asore so ko asore de gre bo dua benya ohokwa na ombo ne kase This is sort of for Yankopon no more bra, no more bras, so much more dear. So, enti Adriana dear, and ya de bit me through ya bra, so and ya de be through. Enti ma blana. A hair said any penny womb more no, enti nanka ye bra, ya bra, and so much so much so my ye di cry, cross ye need it. And tear the brana yano, but Munko swana mo. Ngo so ana mo bi fa wa de abonidua obi wia abonidua o de ba na ya dane amane ya de wa mane age ama e kira okwa a obesesa obi ade da okwa mfa nsan ka biem na utu omofo nse se ansa na webo obi dua ka witirim o se edua ya wa okobo hu dua na be no obi bi o esi a wo so de fa ya no atamafidie de afa e kira o me na me kire nkwa wonfa so ma me nu be konsu me se amaka yen so omo bikosua me mabo ama me bodua anyeye me bodua me so obi fa ma bodua bobo anyeye nti me bodua anyeye nti ukwa anam de ahye wa wonsa na wo bo odua ade chen ya abeche no beche ni pa koro no nti mommo na bone kwa so wa wo ye kromfo na wakọ wi ade na wasa obi fa ode okobodua ebenya anyasa nipa kro no ntu bodua aka otirim akohwe obi ge ho wo susu kra ade okofai a wo so bodua so ankoromfo akofa makromfo akowia aha ada ye de ko botwetwe ni nyina esi ubodua na waka otirim esi ka aka otirim ebia na wo de wo adua na obi aye wo obi aye wade bone na akobodua no ebia na wo so wa yi obi bia ebri bia etwam na wo nkan nti ubodua yesi de ka otirim na ebia na wa ye bi pen yesa adua ne benya wo wakofo obi sika emli bia etwam ende wo nkan memfa nse wo ma amekora na wafa ne sika na obi be fa wo de ya okobodua adua ne benya wo na say yesa because wafa obi de na obi nso afa wo de nti ede na okobodua nti wo bodua no aka otum say obi nya obi na obi de aye wo na okobodua no ne de udua na ebe ko collect yesa na eba wo so ba wa ye bi da no so ye di bi ediwa ebe ka wo jo ajo nkyere fegu ho e wudua bo issues ne ho fama ye edamase